yo se na kan egu so walate obehwe se benyo bi ne ne edi nkomo ahwe se na ponu mu asem no tia oh se abranti ba ko ba yen hwe se ohwe se ne nanto te odu wa breye bema afisha pa ma kwa baba ofie TV na ofo den afen come to yam fish medin a krom ha obi biara de frame ye Ɔsɛnkafo we hu ya se baby ofi no ho wari ye na ofi menua eye nana okwanpa Domfoe mante akuapim nyina binkum akwam hene enne na safi na fia onya 20 years we gwaso enti ne sa enti ne wo se ne joda anase ne benadei ode ne sikagua ekonsum no kwaya amane man odon agua odon agua no ode konsum no kwaya amane man na efre kromanfo Ghana man nyina ne ma on afisiapa wi a ne mfa nhihye pa openya ayosanche elatefo ye ntipi papa beka openya ayosanche a na kire se nkwatenten ne nkwan mu da ho na afi won fa mbrae no nti na wohwe krom nyina siw biara twem se agwadon ne reba na enti me bisa me hu se hin na mofi ye fi Domfoe mu yo ho ye hin eye nana akwam hene okwanpa Domfoe mante ni nsu kese ba ko emu ne yefi na mo koho sa no a endi kan brebe na ya mo koho na mo konso a den dwuma na ya mo kodi wo yo menua wabisa asem me fi anum kodu onum anopa 5:30 na me kodu me kwae no na me bra pahin a oye amane ne amamre ema na okwanpa Domfoe mante dromeja mante dromeja dia de friend ye chastela me kwae no dikan o hodedaw na yenso ye kokan ne ho ye kwae amane ye bompa ne dikan de sre ma Ghana man de malate man de mekuapim binkuman ye anu na chi no na ne wo mu nyina ye wo ho enti yareba na nkwan soreba yo wo se okwan no ware wo hwe be don hwe be ya hi se wo rifi ho aba wo hwe ne tenten na sisi ade onga dikan reba de dawo enti otuo ne dikan ato ne to so abien beba ne to so abiesa beba ne na wonga ben krom na kire se enti obedu enhwe na wo de agua no so reba mmia be na ya wo gina ye amane ana se wo ba enu ana se wo de ko no tinza debi wadawroma wo ba wo fi poni mo reba no pepa obi so ye be ya amane edikan wo ho iwia ye be ba krom no yedu ye eja ba kofi ofre no krom ha ofre no kofi nchacha so ana se kofi labi ebedu ne ho na ya amane edikan iwia ya ban yanim efe ye bedu ye ngwa yisua kakana ru ha yo fra se kumsai so ya amane wo ho ansa na ye wura kro nim enti boron bia anim ye begu nsa wo ho aya amane ansa na ya fo obedu kro nim nso a den na ye be hu o bibia ya wo ye agua no wo ba wo de ko hin den na nia odi okura agua no so wo ye no me sa amane bi wo ha wo be ya amana ansa na me se wo se esi ni so kra anya asem ketwa ma ye hu enkomo kakra meja ayampa ayafrisia pa biem na mesan mema Ghana man ne lateman ayampa agua no ba bibia na kire na hoden na kire no tumi yo egasi yenkwa ne yeko egasi yentwen ane yeretwen yo nti sabre na ye ugina ho a onturu na nya na eyegua no na eye ne sa agua na ye ne sa agua na ye ne sa nti na ye se obonu bekese o ye possess agua no be hyenim yo agua no be hyenim uje di se bibi sa ho bi je di papa bibia wo yo tumi wo ho tumi wo enne ye be mo hu tumi e wo LARTEH Ahenease ye be mo hu tumi a edu afese na wo re hye won fa no a mede mani ehu bi da ebi ana enene da edikan a obehu bi nti we firi no menda ha yi a empre wo ho na be ye sima be ye duasa de na won abedu na ne etuamu no de ma wo so odi wani ehwo pe ye mo ye da wase em se obehu me kakra opem bra wo beba ye hu na ye nti bibia asenso a ye be pu abe ona wa kire ase mate eja be mama appreciate pa finko embeto ye na LARTEH na LARTEH ye nkan LARTEH Ahenease you na asumdie mbra LARTEH Ahenease you na ye wo no nti amane bi e be koso no ye be twa be won na hwese ye benya asekere a na mo so matumi ate ase yen ahwefo ayo fie TV